ne brother yɛwɔ sɛ bɛtena ase ne buku ada yɛwɔ bɛtena ase ama mampanyimfoɔ abamu mpanyimfoɔ nyinaa bɛkyia no ne yɛwada awia dɔnko ɛbɛyɛ wufu sɔm ɛwɔ park ya so ɛde gabe wakwan sada no ɛyɛ ni brida sada no sabia brao Asantehemaa ɛbɛyɛ din dano obia mieni so obia ko babia ejina be jabe wakwan na najo no yɛde abɛkɔ bɛm bantuma najo no yɛnhyia nipa yɛnhyia obia wa ɔdo hɔ baba no deɛ na wa wasɛm a dajo no da so no no yɛde abɛkɔ brɛman ti yɛwɛ sɛ fa to sɛ Asantehemaa nim obia nkɔyɛ ahoboa